papa wanye eye bonema Ghana ma adehye manma ready me mu aten na me mu aten Bible say the waso ontie ne honhom e ka kira safo ye no Oba kwasiano twesua osu otwati yanguru no wachinti no osi agro ye de obi abewu tuetu obi aso Yami abi papa kure du kayo osesutoro no mewa aya na wo kamfo obi abewu tuetu obi aso Eja kwa plantie akukua mpenyinsem morning star mi tumufo bidie mi mu aten na mi mu aten I want to do by Yesu Christo. We are seeing them come. Seven years so fast, we are Atrofo Adiifo. They did it so fast. They no marry. I want to do by Yesu Christo. We are seeing them come. Seven years fast, we are Atrofo Adiifo. They did it so fast. It's Atrofo Adiifo. Mumere ni yo, ne nyami baby saye ni yo, nyami baby saye no wai. Ugna fobiti aso demo, ne manai, ni kunu yache. Yo ne kwada bedi ya ne waye tamanu. Eya no ya le da umwa, aya no sukunu krum, ni nyana waye tamanu. Eto be nyina so sofi na ni chia. So de ne yire Ene ne Mario mtie ya toka kese edam papa bi ene ya matim na so mo di o mani na wotwe nyina na se kwasi adedura aso dem ho agisem komhye kese nu efunu die mu benyane eni ni die mu bete na me bisa se fre urade ana ya me hu na yidie bi wo ho se be me bi bewa ofri Australia mem Jama appointing, we so hammer. Any busumi million kura, Sare Kafisa, Kotana Bruchi man. Show mammy and oya war, Papa no ya war, Uniaba no ya war what. Atrofo Adiifo, Mummy ready you, Nanyami baby Samu, Yami baby Samu. Yes, nyami adwuma ni bien na muntie ni yi na munesue na mudesue pepwa ye anu mumfu a omutija mansi ade na mkosa oyade momo so tekasa enhwe ya wofuya ana sabie ni anu anifrafo a yegu agropon ade na mkote woni momo so hunu wiase mu bi mu afefe de bia Atrofo Adiifo, mumere ni yo, nyami baby samwati, nyami baby samwati. Yawe ya meka obi betre nensa, ya chire meso. Yebobo mpase yenkweje kwa plantia. Nesu ni po nyami ehira no, eya ne yemoni kwiem, ni oni papa awanye. Eye bone mano, nti Atrofo Adiifo, mumere ni yo. Nyami baby samu, nyami baby samu. Miss Adiifo Jones, Sako mono na wo. Emmanuel Bobby, nyami Adiifo, nyami Shiramu, mo papa mo yiti. Miano memma enani eja Ghana de hie nyina mumie so ahonu nyina hwe eni efre urade ankasa wate won konkro no ba mo so a baye ma dance fo Jerusalem eni Judea Samaria nyina yakopema sase anu no ha onyame ba o opa bebu ya tenwati na miami mami Mary one do ba Yesu Christo no biase ajen kwano zemfa so obiani Atrofo Adiifo edini so mfa so ne Atrofo Adiifo Atrofo Adiifo
Atrofo Adiifo. Atrofo Adiifo.